Mepa mo kyɛw, mema mo akwaaba ba B&G Electricals. Me a me ne mo kasa yi, yɛfrɛ me Gati. Me na meyɛ manageress ɛwɔ B&G Electricals. Dansie ho nneɛma nko ara na yɛtɔn. Mepa mo kyɛw, nneɛma no a yɛtɔn no, ebi ne panel light, single socket, double socket, floor light, street light, holders, yɛwɔ main switch, PVC pipe, yɛwɔ interplus, yɛwɔ wooden screw, yɛwɔ spotlight, yɛwɔ batteries box, yɛwɔ metal boxes, yɛwɔ cable metal, yɛwɔ turkey cable, bolsan, yɛwɔ circular boxes, yɛwɔ junction box. Patro, biribi yɛ kura me, ɛyɛ panel light. Sɛ wasi wo fie awie na wopɛ biribi de abobɔ bedrooms ne deɛ, wei na me recommend ma obi biara sɛ obi a wasi ne fie awie biara de ebi bɛbobɔ hɔ nom. Wei soso ɛyɛ LED bulb, ɛyɛ 60 watt, ɛbright yie paa, wobɛtumi de abobɔ outside. Obi biara a wasi ne fie yɛ ohia socket wɔ fie hɔ deɛ, me recommend space double socket ɛde ma no. Wei na yɛ AC socket papapaa a me recommend ama. Wɔyɛ plastic main switch. Wei sɛ wo sika so a, woba a wobɛnya bi abɔ wo fie, ɛyɛ papapaa, ɛyɛ nkɔfo gya hyehyɛ biara fa mba wo fie. Pamkyɛw, wei nso so yɛ emergency LED bulb. Sɛ mo a mo nim light off abɛn, wonya wei a, no asɛ wakyagye wade na wode wade ahange da ho, ɛbright ankasa. Sei na tie, wokyagye no a na wosɔ wade a na wode wade ahange hɔ no. Wei yɛ floor light, wobɛtumi de abɔ pole ho, wobɛtumi nso de abɔ wo fie ho. Dede Theophilus Kusi. Meyɛ electrical engineer a mɛyɛ adwuma almost 44 years ni. Na me da biara ase na mebɔ B&G. Da biara na metɔ nneɛma. Me nsa ho tɔ nneɛma wɔ baabi a da. Wopɛ sɛ w'adwuma ho ba kama deɛ a ho te deɛ a, na waba B&G a na wɔbɛtɔ. Yɛtontɔn electricals ho nneɛma biara te sɛ double socket, cables, adeɛ biara ehia for dancing ho biara no, B&G yɛtɔn bi. Yɛboɔ so yɛ yɛ nneɛma so yɛ papa. Adum yɛ location no, yɛwɔ around UBA ne NIB ɔmo street, Nsuase Road, ɛhɔ na yɛwɔ. Biribi biara a ohia biara deɛ, yɛhyɛ mo sɛ mo mbra na saa bere yi a afe bɛkɔ na wie yi, yɛtetetete yɛ nneɛma bebree so a sɛ mo ba a, yɛbɛma mo boa a mo ani bɛsɔ. Momfrɛ 0243 212350. Ana yɛsan wɔ baako so 0244 679439.